Yɛmfa Daily Graphic dɛ wɔbɔ krataa no mfra seɛ na amanfoɔ ahyɛ aseɛ hyɛ coat ne tie denden ne sɛ minister deɛ a wɔn ntaade hyɛ mu nyinaa sesa. Nti anɔpɛ yi wohwɛ ɛyɛ Daily Graphic anim a, three ministers, three jackets. Wohu Haruna Iddrisu, Honourable Minister for Education, ɛda soro. Wohu ɛyɛ Dr. Cassiel Ato Forson, Finance Minister, ɛda mfimfini, ɛna hu Roads Minister Kwame Governs Agbodza nso ɛda ase. Wɔn nyina obiara ahwɛ ne coat akyerɛ sɛ wɔafiri ase yɛdi ne minister a ne sa nyɛ asɛm ketewa sɛ minister yɛ ma clothing allowance nyɛ ade ade boayɛ a, nti ɛwɔ sɛ wosesa wardrobe mu because nyɛ ntade a wodidi MP anaasɛ wode tena opposition ana ɛwɔ sɛ, yeah, because wobɛtumi ahyia high profile personalities bi a, yeah, also represent who good wo na represent Ghana at that level ɛwɔ ministry no. Eti anɔpɛ yi yɛwura yi na Iddrisu nsɛm ɔda anim, ɔsɛ free SHS benefits 3.9 million, not 5.1. Education minister na ɛka saa, na I think sɛ saa deɛ wei wɔsɛ yɛhwɛ na yɛsettle no once and for all sɛ nkwadaa dodoɔ sɛi ɛna ɛnya free SHS. Free SHS no. Sɛ ɔno ɔsɛ ɔbɛyɛ audit ɛwɔ hɔnom na wahyɛ, nti no yɛnhwɛ numbers no. But na bi nso kasa sɛ wɔhwiri asi audit no adi anim. Anim. Nti nkɔntwɛ na audit report ne mmra no, yɛhunu sɛ figure no yɛ sei. Wei koraa no, calculation no mpo koraa ne den koraa ne sɛi. Ɛne sɛn? Na why would we want to lie sɛ yɛbɛtwa ntorɔ wɔ saa adeɛ wei ho? Sɛbi sɛbi sɛbi, ɛyɛ Ghanafoɔ 1 million mpo a ɔma di so mfasoɔ, nsamanane ne abasobɔ bi wɔ hɔ a ebi a yɛde bɛma aban no. Wate aseɛ? Nti deɛ nti na sɛ nipa ɛyɛ 3.9 million a, yɛkɔhwiri no kɔ 5.1? Sɛ ɛhɔ na ebi mu sɛ twetwe aso no bi anaa? Meba, nti sɛ ɛyɛ 3.9 na yɛde kɔ 5.1 a, na yɛ sɛ yɛde bɛyɛ 1 million ato so. Ato so. A wɔn mo ebi a yɛsi abɔ wɔn ho ka so na bi a wɔn ni hɔ. Ɛno na ɛyɛ asɛm a wɔsɛ ɛhɔ na yɛhwɛ ne asɛm yɛhwehwɛ no mu. Asɛm no wɔ no. Nti saa deɛ a, why would you even lie? Nti yɛhwɛ na ɛho nkɔmɔ no yɛne ne yie. Debt restructuring, from 2002 ɔman kɔ ahohiahia mu sikasɛm right after COVID na ne ewi akyire no, na wo a wode sika akɔ akɔtɔ abɔ aban bosea a wɔsɛ wo no mfasoɔ koraa ba ho na wodidi ho kakrakrakra no, sika nankasa koraa no sɛ wo nsa bɛka no, yɛsɛ bi a 10 years, ebi a 15 years ne ho nkeka ho, na amanfoɔ twa aban no adapa. Meka sɛ yi, ebi kura gyina so to aba etia aban dendenden na nyɛ ɔman yi mu ɔmo a na aban de ɔmo ka nko a ɛna ɔyɛɛ sɛ ne ho akyerɛ ne nti ɔntumi ntua. Ama ahodoɔ a abɔ ɔman no bosea no so no, ebinom wɔ hɔnom a yɛkɔ ɔmo nan so kɔka kyerɛ ɔmo sɛ baabi a ɔman sikasɛm adu no, ɛbɛyɛ den akyerɛ sɛ ne nyinaa yɛ nkitahodie a aban no di yɛ akɔ anim, na wohu sɛ nyɛ da koro pɛ ɛna sɛbe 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 mprɛ 30 wobɛtumi de adi saa nkɔmmɔ no awie. Afei na sunsunsuansoɔ no aba. Ɛfiri aseɛ aba a kyerɛ sɛ ɛnɛ yi yɛasign memorandum of understanding bi a ɛma yɛkuom aheha yɛn ama ne ɛde ɔmo ka no about $2.8 billion. Nyɛ sika ketewa ho. Abena, nyɛ sika ketewa. Nti saa sika wei ɛyɛ sika a na nka yɛwɔ sɛ yɛde kɔ ɛkɔtua kaa sɛ ɛbɛtumi aka ɔman ɔman no emu ama aban ɛde ayɛ mpuntudwuma. Nti bɛka sɛ aban bɛnya hwene ahome mu kakra akyɛ sɛ debt restructuring no ɛsunsunsuansoɔ no ebi ɛna saa bere yɛhunu yi. Na yɛwura atofoɔ so deɛ atɔ yi ama no san sɛ Ɔbɛhyia. ɛka a ɛda hɔ ɛne sika a bi a wɔsɛ yɛde kɔ tua saa ka no ɛne bɔhyɛ a aban no ahyɛ ne nneɛma a ɛwɔ so wɔyɛ sɛ wonya saa relief wei anaasɛ wo kɔn mu dwe wo ɛwɔ $2.8 billion ho a, ɔpani, ɛnyɛ sika ketewa. Sɛbe ɛyi IMF yɛ kɔ yi sɛ 3 billion sɛ na ne yɛ sɛ pɛpɛ anammoa. Ɛhɛn, nti ɛnɛ kyɛ sɛ ɛbɛboa ɔman sikasɛm yie paa. Roads Ministry ɛnso so sɛ ɛka a yɛde contractorfoɔ wɔ ɔman mu nyɛ ka ketewa na ɔbɛbɔ akyire. Ayɛ nhyehyɛmu. Ɛn ɔsɔ ɔde ti debt no na yɛhunu ebi a yɛbu bi agum, ebi so a obi wɔ a ɔnsɛ mfata, obi wɔ a ebi a contract no nkrataa a wɔsɛ wasan contract sɛ ɔyɛ kwan osu bi a bɛkɔ na kwan no koraa wanyɛ a na ɛho nkohia sɛ sɛ yɛbɛma no ebi tua ne ka. Sika. Nti ne nyinaa no ɛho asɛm ɛwɔ ha. Na Roads Minister designate ɛneɛ a fine gentleman, aberanteɛ ne ho ɔfɛ, yɛde ahoɔfɛ na ɛdi minister deɛ a wɔsɛ nka finance wɔ koraa no kɔbɔ wura hɔ, Kenneth Adjei. Ɛna wanya ntoboaseɛ akyerɛ n'ani so ade hunu nneɛma a ɔpɛ so ɔyɛ ɛwɔ Works and Housing mpɔtam hɔ, na wotie n'anum asɛm a deɛ ɔsi yɛ calm ne deɛ ɔsi ka ne nsɛm no sɛ ɔde saa so ɔbɛyɛ adwuma a ɔbɛkɔ yɛsure n'anim. Sɛ yɛbɛhunu nneɛma papa ɛwɔ ekuro yi mu. Te sɛ Ɔsi Greater Accra Minister designate completes vetting in record time. Ɛno so sɛ ebi mu susu sɛ wɔsɛ ɔmo san frɛ no, so ɔsɛ ɔmo san de ne kɔ vet. Ɔmo awie deɛ, ɔmo awie. Oh, biribi ayɛ possible. Ɔmo awie ne deɛ, ɔmo awie. Nana, sɛ nsuo bɛtɔ o, flooding ni adeadeɛ wɔ Nkran ha. In fact, saa adeɛ no ɛkɔɔ so no, madwe ho a mente ase o. Wonim sɛ nokorɛ pɛ wɔ mmemme teɛ yi, bɛka nokorɛ paa, ɛsɛ nka ɔmampanin appoint obi a yɛgya ɔappoint nipa ne ama no akɔkɔyɛ adwuma no sɛ nyɛ mmara ne ahyehyɛ a kɔ vet no a yɛyɛ no. Mfasoɔ bi ani so anaa? Adeɛ a wɔsi yɛnya firi mu no, yɛnya mfiri mu. Ɛdeɛ na wɔsi yɛnya? Dabɛ na ɔte sɛ obi akɔ vetting, yɛnunu ne mu, tietie ne yɛhu sɛ ne mu wɔ ha. Yɛhu sɛ dabi, adwuma no tumi ne ntiɛ ma no nkɔ. Mmom. Dɛm nti appoint nipa no, woyɛ dɛn a, ebi a opposition foɔ ɛbɛhyɛ da de question bi apempem no a huhum mu o, woyɛ dɛn wobɛfɛ mu akɔ. And even as it is now, sɛ nipa no koraa, vetting committee no, sɛ ɔmo yɛ sɛ ɔmo nyinaa koraa nyini ntum a, yɛbɛyɛ ne sɛ bɛkɔ chamber hɔ. Ɛkɔ chamber hɔ a, ayere so ayɛ debate akɔ a, ɛwɔ sɛ yɛto aba. Because yɛto aba so siesie yɛ a, Owura Emmanuel numbers na Kofi wɔyɛ Boa na de sei akɔ oppose. Ama Kofi Boa ne deɛ sei, the minority na wɔn wɔ committee no so no, wɔn oppose, wɔn oppose. Oppose. Ya a kyerɛ sɛ wɔn no mfoa so yɛbɛgye n'atum. Ɛnso but ɛbɛkɔ ɛbɛkɔ floor hɔ. Ɛbɛkɔ floor, ɛkɔduru floor hɔ a, na yɛ debate na yɛkɔ akɔ wie sɛ yɛnto aba, ɔdodoɔ amamuo ne ebu. Eti deɛ dodoɔ no bɛka no ho ama na ɛyɛ dodoɔ ah. Mate. Ɔbɛni. Nana, Nana, maame, nkɔ ahoma so mmerɛ sese a wo sɛ wayɛ kɛ ne parents binom nsɛnsɛm wɔ hɔ nom, ɔmo results a wayɛ kikita mu a wɔnya mu. Asɛm a esi Kumase nora no. Ah, Nkran ha yi ara nso so no ɛkɔ so, na wɔn lɔya ɛyɛ lɔya Martin Kpebu, yɛne no ɛni nkɔmmɔ ne yɛhyɛ baabi a nkɔ asɛm no akɔ akɔduru. Counsel, maakye. Yɛnua. Yɛda ase ɛne ɛberɛ a wanya deɛ ma yɛn sɛ sɛ asɛm no na yɛwɔ da akɔsi sɛn, deɛ na ɛwɔ hɔ nom for the day? Okay, nti nnɛ anapa wei na yɛkɔ court bio. Nti nnɛ na yɛbɛdi asɛm no ankasa. Ɔn sɛ sɛdeɛ wayɛ kɛse siri ɛyi nkwadaa no results no aha, yɛn yɛ sɛ nka mmara nti nnɛ na yɛwura judge obɛtie yɛ asɛm na watie WAEC nso asɛm, na afei beebi a asɛm da na ɔde ato. Na mahunu nkrataa bi a yɛde notice sɛ ma asukuufoɔ nkwadaa no, ɛyɛ council wafotuo sɛ sukuufoɔ nkwadaa no nyinaa wɔ so mo show up in large numbers na ɔmo bɛ asɛ ɔmo bɛ demonstrate in a form of solidarity. Ɛyɛ wɔ advice anaa? Daabi, daabi. Na is it the best thing na wɔsɛ parents yɛ? Na ba ɛboa. Oh, yɛfrɛ no advocacy, advocacy, because ɔmo daakye ɛna asɛm aba ho no. Nti sɛ eyi ɔmo yɛ saa, of course they feel that it helps, ɛbɛma amansan nyinaa ehu sɛ WAEC ni ɔmo ndi ne yie. Ɛhɛn, nti WAEC nso hu ne saa na ɔmo sɛ ɛyi ɛkyɛ sɛ mmabu wei anka eni kwan sɛ yɛbɛyɛ ɔmo case yɛ kokoasa kokoasa saa. Ɛhɛn, nti it's within their right sɛ ɔmo yɛ deɛ ɔmo yɛ. Asukuufoɔ nkwadaa ahe ɛna yɛka ɔmo asɛm yi? Hey, tens of thousands o. Yɛn koraa no, yɛn yɛ de no nko ara no 10,500. That's just two schools. Meaning sɛ numbers no boro 40,000, but yɛn yɛn me di ɔmo anim no, ɛhɛn, me ne lawyer Komivi Dochi. Yɛ boro, ɔmo boro 10,500. Nti o de other cases no ka ho a, ɛboro. I know that it's in excess of 40,000 candidates a yɛ withhold ɔmo results. Na yɛnhwɛ impact bɛn ɛna deɛ ɛkɔ soɔ no, results being withheld no, ɛnya wɔ asukuufoɔ nkwadaa no so, nam so ama awofoɔ tu anamo na lɔyɛ saba mu yi? Sɛ the main one is sɛ number one, ɔmo a ɔmo pɛ akɔ University of Ghana, ɔmo sɛ University of Ghana yɛato portal no mu, KNUST de no, they were also due to close it. Okay, ɛna wohwɛ a, number two, apart from sɛ ɔmo close portal no, sɛ ɛyi schools no bi ama admissions deda, oh, ama students ebie school, nti ɛkyerɛ sɛ yɛn yɛn mma yi no, by the time wɔbɛkɔ no na yɛsua ade bebree gya ɔmo. Okay, so it's ɛyɛ ɛsɛm kɛse paa because ɛha adwen na nkɛ sɛ. WAEC ɔmo hwɛ na ɔmo yɛ ɔmo calendar no in such a way sɛ ɔmo wɔ bibi koraa ka no a, anaa ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ nhwɛmu bi no a, ɔmo bɛtumi awie no nyinaa ansa na ɛbɛduru so sɛ universities bɛka sɛ ɔmo ma admissions ɛna ɔmo close portal. University of Ghana, ɔmo close portal no 2 weeks aba. Nti na kyerɛ sɛ mmadu nea ɔmo a na ɔmo pɛ sɛ ɔmo kɔ Legon no sisi a, ayɛ asɛm kɛse. Afei ne yɛsrɛ Legonfo sɛ ɔmo nsɛm bie na yɛnhwɛ. Nti sisi a, akyɛw pa ɛna yɛde ma University of Ghana. Nti yɛn memfa akonnwa a mama yi ɛmpa University of Ghana afɔ kyɛw sɛ ɔmo hwɛ na ɔmo bie portal no bio ɛma yɛn nkɔla yi. Nyame yɛ adom, ɔmo di nkunim a, na ɔmo nso ɔmo ntumi apply because sɛ Legon, ɔmo sɛ dodoɔ naa pɛ Legon. Of course, there are other universities, but ɔmo a ɔmpɛ Legon no, yɛanhwɛ yɛ a, ɛkyerɛ sɛ ɔmo no de si ɔmo ntumi nwura mu. Na yɛkan sɛ ɛnɛ nso so ɛyɛ court da yi, wo expectation ne sɛn sɛ process a mahyɛ aseɛ ne mɔkɔ no ɛbɛ last bɛyɛ sɛn? Ɔyɛ bɔ mpaeɛ sɛ nnɛ yɛwura Judge Ali Baba Abature obɛdi asɛm no awie na yɛn yɛbɛdi nkunim. Ɛhɛn, yɛbɛdi nkunim paa because sɛ mewɔ awerɛhyɛmu wɔ ɔmo case no mu, ɛnti na yɛde kɔɔ court. Nti yɛn mpaebɔ ne sɛ judge bɛdi asɛm no awie nnɛ na ɛbɛkɔ yɛ afa na mmabunu atumi anya kwan akɔ universities no. Obi ɛbɛka sɛ ba no resource a wayɛ kɛ kita mu ɛnam nneɛma baako mmienu bi, ɔmo hunu ne sɛ ɛyɛ esintɔ nkwadaa no de ɔmo ho hyɛ mu wɔ berɛ a na ɛsɔhwɛkyerɛ ɛkɔ so. Wɔnyɛ afe edi kan a yɛretena si bi nya deɛ ɛtɔ so mmienu, nti ɛsɛ wɔyɛ a mɔbɔ ɛto hɔnom no, wawie bibia no, yɛbɛka sɛ precedent a wosɛte no ɛyɛ deɛn? Ɛno ne sɛ WAEC ɔnso ɛyɛ administrative body na ɛkyerɛ sɛ ɔhwɛ yɛde constitution ama ne tumi, okay, Ghana Education Service Act ne deɛ ɔma ma ɔmo tumi sɛ ɔmo nhwɛ mmabuni exams ho. Bɛn nkyerɛ sɛ ɛyɛ yɛma wo tumi no a, woyi si tumi no anyhow. Debi, ɛwɔ sɛ wotumi plan in such a way sɛ yɛ release results na asɛm wɔ ho no a, wobɛtumi ayɛ wo hwehwɛ mu ntɛntɛntɛm ewie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔ affect nkwadaa no ɔmo school no kɔ. Na kyerɛ sɛ akwadaa bi a ɔpɛ sɛ ɔkɔ university biara no, ɛwɔ sɛ wayɛ committee tena ase na ɔmo yɛ calculations. Okay, yɛntwerɛ result, yɛntwerɛ exams no at this time, yɛ release by this other time b, na sɛ ɛyi yɛfi sɛ bia biribi wɔ hɔ na yɛpɛ sɛ yɛyɛ nhwehwɛmu a, ɛwɔ sɛ yɛtumi wie by time c, na saa time na yɛbɛwie nhwehwɛmu no, ɛni kwan sɛ saa time no na aboro time na anka ɛwɔ sɛ obi pɛ sɛ ɔkɔ university bi a, na wahwere saa chance no. Nti mɛnyɛ your activities in such a way sɛ ɛbɛ sɛe akwadaa no ne educational career path no, ɛhɛ, because o lose one year, obi wɔ ɔbɛtena one year, ɔbɛtena fie one year, ɔbɛhwɛ na ase peer pressure na eyi bad habits. Ɔte fie no so, ɔsɛ yɛsɛ the devil finds work for idle hands. Ɛhɛ, perewanyinsɛn, all manner of things ɔn ɛhɛ, because ɔte hɔ idly. Nti ɔsɛ wayɛ tumi hwɛ paa na ɔmo yɛ ɔmo plan in such a way that this kind of situation ebi nsi bio, because it's very traumatizing o. Hwɛ, awofo bebree di yaw paa and I can feel it for them. Sɛ sɛ obiara ɔbakɔ akɔtwerɛ SSC na wayɛ plan sɛ ei, ama twerɛ exams yi a, ɔbɛ pass, ɔbɛkɔ university 4 years, nti by 2029 or thereabout, 2028 na ne brɛ so nyinaa atwa, because by then ne wawie. Nti sɛsi a akɔba ne sei sɛ ebi ntumi nkɔ no, ɔbɛtena fie a, na ɛkyerɛ sɛ plans no atwe akɔ akyire by one year. It's unsettling. Ɛyɛ na ɛde uncertainty bebree ba, ɛde ɔhaw bebree ba. It's not a small matter. Obi a ɔbɛka sɛ o sɛ afe deɛ, afe nkyɛre ba ei, baby, when it comes to school, one year is a long time. Yɛma wotena fie one year saa na ɛtumi srɛ nneɛma bebree. Mate. Sɛ ɛnɛ nɔwɔtwe yi a ɛna ɛyɛ berɛ no, na kyerɛ sɛ nkyɛ biara mobɛkɔ, nti yɛbɛ follow up na yɛahyɛ outcome a ɛbɛfiri hɔ aba. Bansa na council megya wo no, menim sɛ na woyɛ ORAL member yɛ a moadi mo dwuma. How far ɛna ORAL dwumadie no akɔduru? Moawie, mode biribi akɔ anaa? Pakyɛ de bi, yɛwie, yɛgu so paa, but yɛduru mfimfini a ɛkɔ to the ending side. Friday yɛbɛhyia ewura Attorney General na yɛabɔ no amanneɛ, yɛama no update baabi a yɛduru, na afei yɛahwɛ na yɛaconclude. Sɛ adwuma no ɛdɔɔso paa, wo sɛ Ghanafo bebree ɛde information ba, ebi ma tips, ee, monhwɛ ha, monhwɛ ha sei, monhwɛ. So information bebree, ɛna ebi nso yɛ complaints, petitions n'ankasa neɛ ɔmanpanyin JM kaa sɛ ɛyɛ amanfo mfa mmerɛ no, nti ɛdɔɔso, ɛdɔɔso yie. Nti so far wohyɛ cases a moanya with evidence a ɛno no ɛyɛ ɛgyina hɔ ma owura nkasa no bɛyɛ sɛ na mo nsa aka? Oh, reports no deɛ, ɛboro 700. Ɛboro 700, yes, ɛboro. Yeah, the last time so, yeah, that's the say ɛkɔboro 800. Yeah, you calculations ni nyinaa wie a, yeah, you see the final figure on the day we stop. But as of now, yɛn ka ehu sɛ ɛnyɛ ne nyinaa na ɛyɛ direct katahyehyɛ debi. Ɛna medi kan kaa sɛ ebi cases ni bi ɔwɔ sɛ yɛkaa sɛ information ɛne petitions ɛhɛn. Nti obi wɔ hɔ a ebi otumi hu sɛ, ah, saa edwumakuro yi mi ti hu sɛ, ah, sɛdeɛ ɔmo si ɔmo nneɛma no nsisi so ɛhɛn, nti ɔno deɛ ɔbɛfrɛ sɛ, o, monhwɛ ha, nneɛma 1, 2, 3 a ɔmo ayɛ yi nti ama madeɛ mi na sɛ bibi nkɔ yie wɔ hɔ, nti monhwɛ. Nti ɛno na ɛnyɛ direct case. Obi nso a ɔwɔ na ɔwɔ hɔ na ɔde contract aba, me petition nie sɛ minister wei ɔma contract sei nso ɔmo anyɛ adwuma no so, yɛtua ɔmo ka, ɔmo agye $20 million edi abere ɔmo nyɛ adwuma biara aha. Nti ɛwɔ ahorow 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 aha. Nti nyɛ ne nyinaa na mesi so bio, nyɛ ne nyinaa na ɛyɛ direct cases of corruption a this is bribery a obi kura evidence. There be some of them no ɛyɛ information ɛne tips. Okay, na yɛnhwɛ bɛyɛ sɛ last weekend mu hɔ ɛba no na yɛhunu video bi a na ɛcirculate, yɛse ORALfoɔ ɛkɔ former ɛyɛ kyɛ ɛma NPP ne kaa ɛsɛ ɛyɛ aban kaa na mokɔ seize yɛ kɔwie akyi mokɔhu sɛ kaa no nyɛ aban deɛ ɛna mosan return yɛ. Ɛyɛ no kora mokɔ seize owura Omane Boamah ɛne kaa wɔ berɛ a moanyɛ mo hyehyɛ mu awie? Dabi, dabi, ɛnyɛ nokorɛ. Me deɛ ɛyɛ fake news paa, fake, fake news. Me me nim ho hwee. ORAL committee yanso obi wɔ beebiara, it's fake. Ɔn sɛ saa na amanyɔsɛm no tie o. Ɔn sɛ yanom ahyɛ ase ɛhɛn, so that's just the way it is sɛ ɛyɛ fake news beebiara na amanfo di fake news. It's unfortunate, but in a democracy no bɛn sɛ esi a fake news no adeɛ yi, but ɔbɛn deɛ obi sɛ it's better to have such ugly noises than to have no noise at all. Nti ɔn sɛ ɛba ne sei na ebi bɛka se ɛna yɛn seize ɔmo a ɔmo yɛ saa news yi, yɛn kyi ɔmo ntum nie yi. Yes, sɛ mmara wɔ hɔ, wowɔ evidence obi na ɛyɛ yɛ a, yes, yɛtumi de fa mmara kwan so. But what I'm saying is sɛ saa fake news yi, it's not going to be the last. Fake news has been with us even before the word fake news came no. Na amanfo yɛ fake news. Nkɛ sɛ mete ase a bi a seizure bi kɔ so a ɔmo return yɛ, but ɛnyɛ ORAL mo nim ho hwee, mo nkɔgye wɔ bi aka. Yɛnim ho hwee. Mombisa owura Omane wadeɛ sɛ ɔne me akasa pɛ, wehu me number da, ne frɛ no da, menhu menhyia no da. It's not possible. Mate. Dwuma mu deɛ anim sɛ Honourable Okudzeto Ablakwa a ɛdi akɔtene paa ɛwɔ ORAL no mu na ɛnɛ yɛ wanya appointment yi, ɛbɛnya impact bi ɛwɔ adwuma no a moyɛ no so anaa? Oh, sir, sɛ edwuma no naturally, yes, considering that Okudzeto is a, I mean, he's even the chairman ni eyi no. Sɛ ohwɛ a, generally it's gonna let's see how eyi by the time we take office. It's too early to answer that question. Nti yɛnkyɛn kakra o take office and then we'll see. Mowɔ duration bi a wɔsɛ mowie mo adwuma no anaa? Not ɛyi, ɔn sɛ ɛyi president ɛka sɛ nti Attorney General ba office a na afei ya conclude ne ya hand over ama no. Nti sɛ si Attorney General aba yi, yɛhyia no a na wakyerɛ na yɛnka sɛ saa adwuma yi no yɛtumi ma extension. Nti yɛne Attorney General hyia. Friday. At times nso koraa mobɛkɔ first meeting koraa, montumi nka no wie, nti paakyɛ ara yɛnya abotire kakra so that yɛhyia Attorney General wie a, then we will know how to proceed. Mate, mɛ mɛda ase. Nansa na bɛkɔ no, wei no nyɛ owura asɛm asɛ lawyer na nyɛ wayɛ kasɛm. Yɛnhwɛ cases bi Attorney General asɛ wɔ discontinue. Ebi ɛyɛ Dr Opuni ɛna yɛwura Seidu Agongo, san so ɛna Richard Jakpa ɛna Ato Forson cases ne nyinaa no, asɛ sɛ wɔyi ne nyinaa de afi kɔto a ɛbɛka sɛ yɛtwam. Wo view ɛwɔ saa namotuo no ho yɛ den? Okay, so case number one, Ato Forson ɛne Jakpa case no, ɛno mebɔ Attorney General Dr Ayine aba so paa sɛ wɔyi yɛ firi saa nimgu ase no mu. Saa case no, from the day a Jakpa tape no pieeɛ a wote Godfred Dame ne sɛ ɔyɛ Kanana, ɔse ɛyi ɛyi Jakpa ɔnkɔdi atorɔ nkyerɛ court, that was the time anka ɛwɔ sɛ High Court etwa saa case no mu. Yɛnfoa that kind of practice so sɛ wokɔkɔkyi witness sɛ ɔndi atorɔ nkyerɛ court. Number two, wokyerɛ court witness no sɛ ɔnkɔgye fake medical certificate mmra. Number three, wobɛte wɔ tape no mu sɛ Godfred Dame se Owura Ofori Ata ne Akufo Addo, ɔmanpanyin dada, ɔmo na ɔmo gyina ne kɔn so dendenden sɛ kwan biara so no ɔnyɛ ma yɛmbua Ato Forson fɔ. These three things, ɛnyɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛfoa so wɔ baabi kora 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 kora. Ti adeɛ a Godfred Dame ne Akufo Addo ne Ofori Ata ɔmo agu ɔman yi ho fi paa sɛ ɔmo ahu baabi a ɛkɔ wie. I mean, we don't do that. You don't look for political opponents case ni hɔ koraa na kɛn ne kɛn wodi atorɔ akyerɛ court sɛdeɛ ɛbɛyɛ a na court ebue obi fo na ɛnte saa. Ɔno Godfred Dame saa na ɔyɛ yɛ gɔf ɛyi ACP Agordzo saa na coup d'etat case yi ɔnka ho nso. Godfred Dame bie n'anum ɛka kyerɛ me sɛ ɔde Agordzo ka ho kɛkɛ na ama case no mu ayɛ duru. Ne ti na ɛyɛ sɛ na Agordzo gyina me nkyɛn a, nti ɔno ankasa nso teeɛ sɛ neɛ Godfred Dame yɛ no. Nti saa nneɛma wei ɛni paa ma yɛ justice system sɛ Attorney General tumi di case kɔ court, otumi kyekyere court case kɔ court aburo nim sɛ nipa no a ɔrekɔbɔ no kɔ no oni case biara, but ɔpɛ sɛ ɔde ka nana kwan so kata hyehyɛ dwirim porɔyɛ ɛde bua nipa no fɔ. Ɛnyɛ nti ɛyɛ paa sɛ Dr Ayine wa cancel Ato Forson mu case no. Wɔyi efiri saa embarrassment, nguase bebree yi mu. Okay. Now number two, wokɔ eyi Ofosu Ampofo case na wohwɛ nsɛm na Ofosu Ampofo ɔka sɛ ɔmo sɛ he was inciting violence na yɛwɔ hɔ na Bryan Acheampong bɛgyina ha, ebi nsi da ɔmo hand over da. Akufo Addo, ɔmanpanyin dada, ɔno nso the same thing, they will not hand over to NDC. What's the difference between Ofosu Ampofo nsɛm na ɔkan no ne eyi Akufo Addo ne eyi Bryan Acheampong cases no? Yàrá sɛ nti sɛ yɛnfa Bryan Acheampong ankɔ court a, yɛnfa Akufo Addo ankɔ court a, I don't see why we would say that Ofosu Ampofo mom na yɛnfa no nkɔ court. So it just tells you say that one too, it was a witch hunt. It was a witch hunt. Nti ɛyɛ paa sɛ ɔmo cancel saa case no. Ɛna Dr Opuni ne yɛwura Seidu Agongo mu deɛ no nso ɛ? Yes, so that particular one, meaning say at a point no, na witnesses were conflicting themselves. On sɛ doctor no baako ba ɛbɛka sɛ na fertilizer no yɛ paa, ɛna ebi nso sɛ ɛnyɛ ɛhɛn. Nti na ɛmi nwanwa paa sɛ ɔno sɛ na court wo wokɔ court na sɛ ɛ criminal case na sɛ wode w'adansedifo ba na baako ka A, na second one ne ba na ɔno nso wanka A on the same matter na ɔkɔka B, na ɛkyerɛ sɛ wei si sei, wei si sei, na ɛkyerɛ sɛ ntumi hu yɛ sɛdeɛ sika ne twi mu ba emi sɛ conflicting evidence. Ɛhɔ pɛ ɛwɔ sɛ yɛtwa case no ɛhɛn. Nti yɛ witnesses ma conflicting evidence a, ɛwɔ sɛ yɛtwa case no ɛhɛn. Nti na I don't know, somehow yɛ nti nfa n sɛ ɛno nso no, yes, legally they feel that it's also a witch hunt. Tí wɔn atwam no. Mate. Na sɛdeɛ yɛ classify cases yi nyinaa as witch hunting. Ɛne adeɛ no deɛ owura ɛyɛ yi, sɛ Attorney General sɛ ɔfa na wɔhyɛ aseɛ sɛ wɔyɛ prosecution na sɛ Ghana ni bi nso describe no as a witch hunter, ɛhɔ no justification bi bɛba sɛ wei deɛ ɛnyɛ witch hunting ne mmom no ɛyɛ fair prosecution anaa? Well, sɛ evidence no na ɛbɛkyerɛ. Evidence no ɛna ɛbɛkyerɛ. Sɛ wode evidence no bɛto hɔ ansa amanfo, ɛnyɛ obiara na ɛbɛkɔ law school, okay, ansa na wɔhu nyansa sɛ ofie nyansa. Evidence no bi wɔ hɔ, wode to hɔ pɛ, obi a wankɔ school kura ɔte pɛ, ebi sɛ ɛy deebi, wei deɛ adabraka. Nti enya abotire is the evidence that will show. Ato Forson tape yi sɛ ntesi a ɛnyɛ sɛ yɛse saa tape no, Jakpa tape no, yɛgye to mu wɔ court, so it's an official record. Nti Godfrey Dame ne nsɛm a ɔka no, ɛnyɛ asɛm a me Martin Kpebu me na meka ahyɛ n'ano. Sɛ agye to mu sɛ Godfrey Dame wɔ nie na Godfrey Dame wɔ court wɔ ntiri yɛn di kyim, nti nsɛm no waa ɔbɛte ɔno ara ne ɛna Akufo Addo ne Ofori Ata ɛna ɔmo gyina me kɔn so dendenden sɛ menyɛ na yɛndua awofɔ. Me sister mpakyɛ, odi ne bio? Mede Abena Pokoa. Abena Pokoa, me na mekɔ kan meka. Nti is the quality of the evidence that we show. Tape no, wote sɛ Godfrey Dame sɛ, oh debi, ɔnkɔgye fake medical certificate mmra. Mpakyɛ, Abena Pokoa, me na meka. Obi a ɔnkɔ school ɔte wei a, so it's the quality of the evidence that will show. Ɛhɛn, o de evidence no ba na ɛyɛ simple na obiara te ase a, yɛbɛhu sɛ o wei ɛyɛ asɛ aba wɔ case mu anaa aba nim. Ɛhɛn. Mate, counsel, ma me na ase ne yɛbrɛ wanya deɛ ma yɛn after court proceeding no, yɛbɛsan ba na afei yɛahwɛ outcome no. Meda ase. Lawyer Martin Kpebu ɛna ate ne nka no, ɔyɛ lawyer ni a wɔgyina mu ama awofo a wɔn ma WAEC ɛkita wɔn results mu no, ɛna wɔn gyina court, ɛna ɔsan so ɛyɛ ORAL, ɔka ORAL committee ne ho, ɛna yɛne no ɛde nkɔmɔ ahodoɔ no na n'asɛn ampɔfo agye yi ɛwɔ ha. Napɔ so, napɔ so, Top Choco, it's chocolate, Amen Scientific Herbal, ɛna kenkan mi o, kenkan mi Kwasie da nwummerɛ bia no num ɛkɔsi no nsi obɛdum bi ɛkɔ akwadukumi ɛtena ase ɛde brɛ wo, ɛna Telecel connecting energy so mo na ɛbɔ kyidɔm nana. Tɔn yɛntoa so. Ah, yɛnkɔ na yie. Memfa Ghanaian Times de ɛbɔ krataa no, ɔse president returns home from three nation visit. Nti wohwɛ anim a, wohu chief of staff yɛwura Julius Debra ɛma ɔmampanin akɔ aba na ɛneɛ mpanimfoɔ a ɛkokɔ hyia no na ɛnyɛ asɛm ketewa. Wonim sɛ ɔmampanin tia ne n'akyi kakra akyɛ sɛ ɔkɔ aman ahodoɔ mmiɛnsa so kɔkɔwie wɔ Kenya abibire mu nhyiamudeɛ kɛseɛ a ɛkɔɔ soɔ, na afei na waba abɛduru ɔman mu. Nti n sɛ na asoafoɔ no bi wɔ hɔnom a yɛagye ɔma atom awie aka sɛ yɛbɛsoa ɔmo in. Nti ne nyinaa ɔba bɛhwɛ na waprɛprɛ akyire kama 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 kama. Na Attorney General sɛ deɛ m sɛ ɔpepa ne slate so na owia a wafiri aseɛ na ɔde ORAL no nso ayɛ adwuma. Ayi na ɔmo ka sɛ so over 700 o. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ah. Sɛ ɛbɛwie twi book bi din. Nyame ne wote nim. Aseɛ abandadaa prosecutions yi ɔhyɛ aseɛ nyinaa ne nyinaa ne nnɛ awɔ akɔwie sɛ ɛnɛ Attorney General sɛ ɛnora ɛnɛ ne 3 days na yɛwura Opuni, Stephen Opuni, ne yɛwura Seidu Agongo deɛ ɔyɛ sɛ ɔntoa so. Ebiem ɛnora Dr Ato Baah Forson ɛne Jakpa, okay. Mekae paa. Ambulance ne issue no. Richard, yeah. Ɛyɛ €2.7 million ɛyɛ involved no, ɛno nso so no wakyerɛ sɛ saa case no ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛtoa so bio. Ɛnyɛ no nko a, there is another case, ɛno nso saa, ɛno nso ɔde ahwɛ mu sɛ ɛno nso ɔntoa so. Nti Ah, cases no Ofosu deɛ Ampɔfo deɛ no ana? Yes. Yes, yɛwura Ofosu Ampɔfo wɔ one of the dailies no ɛmu sɛ ɛno nso so ɔse ɔntoa so. Nti Sɛ ne nyinaa na ɛna ɛyɛ counsel ɛka sɛ evidence, evidence wɔ evidence a wode kɔ no emu oduru a ebetumi akyekyere nipa ne sampa woyɛyɛ evidence ne asɛm no. That has been the bane of your prosecutions a yɛayɛ. Wode memfa from 1992 ɛba bɛsi ne yi, yɛsɛ nipa asɛm ɛbɔ korɔ no, nipa asɛm asi ɔdi ɔman ne sika, bɛwie akyire no yɛsɛ evidence. Ebi ni hɔ. Nti sesei attorney general bɛtumi afrɛ no clearing agent anaa? Ana ɔno yɛ withdrawal agent. Ɛna jama wei bɛ because yɛ Sɛ ɔnkɛlɛ wɔn. Wobɛkae sɛ Ghana mampanin. Oh, sɛ me me like ɔno nso Ɛyɛ awithdraw. Acquitted and discharged. Ɛhɛn, Like, wawithdraw. Withdrawal. Ɛhɛn, wobɛkae Ghana mampanin dadaa. Nana Dankwa Akufo-Addo. Nsɛm no kɔ adu yɛde bɔ wei ne yɛde abɔ wei ne yɛde abɔ wei wobɛwie no ɔsɛ mma ɔmo hwehwɛ mu biribiara ni hɔ ɛne ɛmaa no title clearing agent. Wote aseɛ? Ɛhefo Wei na nso ɛde ba- maa no? Huh? Ɛhefo na ɛde maa no? Opposition foɔ na ɛde maa no. Opposition foɔ. Mekae sɛ president koraa frɛ ne bi clearing agent. Members of parliament bi frɛ ne bi ne ho nkeka ho. Ɛnɛ yi cases na ɔmo nso feel sɛ merit mu a ɔmo nso de kɔɔ court no, ɛno nso no Obi abɛclear. Ɛnɛ attorney general baayɛ ɔhwɛ wei mu, ɔsi dɛbi. Ɛni nyina so. Ɛnyi nyinasoɔ wei, ɛni nyinasoɔ wei, ɛni nyinasoɔ. Nti ora adeɛ 700 yi ebi wi akyiri wanhwɛ a 645 ɛbɛba abɛka kyerɛ sɛ evidence no ba yɛ mɔ mpa yɛ sɛ bibi papa bi bɛfiri mu aba. Ɛbɛfiri mu aba na yɛ Because serve lessons. Yɛkyekyere ɔman no saa na ɛma nnipa a sɛbi ɔmo to aba nyam yi mu gyidie no wɔ Ghanafoɔ dodoɔ naa no de abufuo sɛ ayɛ sɛ nipa asɛm esi di sika esi nipa asɛm esi bɔ ɔman yi korɔ no esi nipa asɛm esi wɔfom akyɛ sɛ wɔyɛ ne ho yie. Eti sɛ nyɛ kwampa na ɔfa so deɛ a, adeɛ ne yɛnhwehwɛ na yɛnye Yɛ sika no sika. mfiri ne nkyɛn, adeɛ ne yɛnhwehwɛ ne yɛmfa no mfa mmara kwan so ma ɔman mmara no san so. Obi awie akokɔ meka sɛ ɔdansawam. Ɛne ɔda mu. Obi kotwa obi bɔɔdeɛ kɔ mu paa, ɔdansawam. And the evidence ne yɛ clear. Obi sika ebi a obi ɛyɛ aban adwumani 1,000 Ghana, 20,000 bi fa ne nsa ase, ɔdam. Nti ɛdeɛ na ɔmo a yɛ a yɛsusu sɛ kɛseɛ kɛseɛ paa no kɔ ɔmo de duru a yɛnya evidence yi. Wo sika de bɛfa lawyer. Nti maka wɔ happen sɛ kamea sɛ ɔma no wobɔ no korɔ no a na wagya kakra a wode bɛfa lawyer ɛne wasɛ yɛbɛtwe ne tan akyɛ mfie 2, mfie 5, mfie 6 no ɛsɛ o nolle prosequi ne yɛde ahwɛ mu. Eh, ni interest, so Eh, ni akyire bio. yɛnni akyire bio. I think sɛ ɛwɔ se yɛsesa saa adeɛ no. Wote aseɛ? Ɛhɛn. Ɛna ɛhɛ aban wei bɛba no wobɛyɛ no no ara ne nkurɔfoɔ no ntumi ɔbɛhwɛ aban dadaa no ɛdeɛ no ara na sɛ wɔtwe wɔn aboɔ so asɛ wɔkɔ asɛ wɔba ɛbɛwie akyire na no mpo koraa no ɛnhyɛ da nkosi baabi a baako mmienu bi a yɛde wɔn bɛto mpo ko ɛbɛwie akyire na yɛsan agya wɔn mo. Ɔno no nkurɔfoɔ no so aba na ɔmo yɛ adwuma no soso no obi di nsɛmɔne koraa bɛhwɛ no na ɔte ho kò sɛ aban foforɔ bɛba kasa asɛmɛsi asɛmɛsi kyale yɛyɛ saa na ɛmoɔ man no. Democracy. Democracy nyɛ sɛ neɛ yɛ no. Mate. Nana. Ɛnyɛ sɛ neɛ yɛ no. Nti yɛnhwɛ ne yɛnyɛ ne yie. Ɛbɛyie. Yɛkɔ yɛ nim. Yeah, but ɛno nso nkyerɛ sɛ obi nyɛ bɔne akyinkyini a wo so wode ne bɛtum. Ɛno deɛ nyɛ. Yes. Ɛno ne witch hunting no. Ɛno no nti mekan mmerɛ bi bisa a ɔmampanin a wɔkɔ nti wobɛtumi aka ahwɛ Nyame anim sɛ n'asoafoɔ ne nnipa no ɔmyɛ adwuma nti obiara ni hɔ a wayɛ adeɛ a yɛde no gyina kɔɔto yɛ yie. Deɛ waba yi a attorney general nɛ wɔyiyi nkurɔfoɔ pie yi ɔsɛ ɔkyerɛ sɛ nsɛm no ebiara ni hɔ a ɔman no yɛho biribi a ɛbɛyɛ yie. Ase yɛbɛtumi atoa so ahunu baabi yɛkɔ. Mate. Yɛni nokorɛ ma yɛ ho ne yɛni nokorɛ ma ɔman no, wate aseɛ? Eti ɛno mu asɛm no sɛ memfa nsi na menkɔ anaa? Ah, deɛ keka kɔ yi deɛ. Meda ase bebree, meda ase bebree, Tɔma. Nana, Nyame yɛ adom a kɔ sɛ Nana, Nyame yɛ adom a Easter Sunday ɛyɛ 20 April, mɛkɔyɛ donation ɛwɔ Akwasi ho health center. Nti apɔmuden ho nneɛma. Oh, okay. Ɔmo wɔ building a health center. Tɔma ɔmo Foundation, si- oh. Oh, Ahwenneɛ Foundation. Wode tɔma nto so anka bɛnya donation bebree. Oh, Nana, sɛ yɛbɛnya because bisa sɛ o. metia mena akyi ka meyɛ a mede tɔma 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 saa na Nti Nana nkwagye kakra brɛ wo. wokɔ a wahu bɔ mmɔden a na ɛyɛ adwuma no na agye brɛ m na mehia nneɛma Ahwene dodoɔ. deɛ metumi fa nyɛ hwee. Ɛde akɔ. Sɛ wobɛyi so tɔma no deɛ a mɛboa wo. Ɔna sɛ bɛnya me sa Nana, meda ase. Nti yɛna wadi ho dwuma ma me. Wobɛdi ho wate? dwuma mea koraa mɛhwɛ deɛ mɛtumi ayɛ. Why? Mate, Nana, Nyame nhyira wo. Agya. Meda ase dodo. Sɛ da wakoma so sɛ wobɛboa mmɔborɔfoɔ no nkwa le Nyankopɔn so bɛhyira wo. Amen. Why? Amen. Tɔma woyɛ Meda nipa ase. woyɛ nipa. Nyame nhyira wo, Nyame nhyira. Toa so. Na sɛ yɛmfɔfoɔ agye na ate ne ka no napɔ so napɔ so Top Choco, it's chocolate amen scientific heba ɛna kenkan mi o kenkan mi Kwasida anwummerɛ bia no num ɛkɔsi no 6. Telecel, connecting energies. Enyumakoi na ɛbɔ kyidɔm na anɔpa biara yɛde napɔ so napɔ so ɛba ɛfa yɛduru ɛyɛ Adom Sports page 1 na Alatula ɛtake over na wɔde deɛ kɔ so ɛwɔ agodie fam no wɔde aba sɛ match yaa Ghana ɛne Chad bɛbɔ World Cup qualifiers no. Yɛhyɛ sɛ yɛbɛtumi abɔ wɔ home ha yaa anaasɛ obi agye obi man so, cause deɛ anim deɛ ɔmo sɛ yɛ stadium no nyinaa no kyɛ sɛ atete apansam. Sportsfoɔ no ɛde ne nyinaa ho amanneɛ ɛbɛbɛ din yɛ amagye so ɛne Abena Pokuo a ahwenneɛ.